ye no cross de ko so ne hwe onimpa enso de ko so ne hwe na Yesu Kristo se won kenkan se wo se Israel do Awurade wa hoden ne wo kra nyina mu wo se no embra no ne de edi kan de ekese na de te se eno a eye pepepe eye do yonko se wo ho nti Yesu Kristo se me embra na sa asede a media ma pamfoforo mu som ye frɛ no odo ento se asede a media ma mo no John chapter 13 verse 34 wasi asede foforo na mede ma do pese o kire ne se Moses Nyankopon fa ne so de mbra bebre bai ba me Yesu Kristo embra mede ma mo e ba akopɛ odo we ni asede a mede ma mo na sa odo no e na ofu se bia eye mbra ba akopɛ enye mbra ba akɔ sa odo mbra no so ka so obefa na abadwenwen ho ana so bebiebie mu a Moses mbra ni nyina na 613 ba sa odo mbra no o ka so obefa na abayi ni makoma a ubenya different commandments and I say different laws over 1,000 every mbra ba akopɛ ni mu odo no emra ne nieme wo odo mu ye ka se odo a odo gina ho na so bebiebie mu ana so obe discuss ya kire se etwa boni nyina mu ana se eyi boni nyina free wiase so me definition of love in brief no me friend perfection. The definition of the meaning of love me friend the perfection we say what is love odo ne de ya me kase odo a odo nkyerɛkyerɛ mu ye pɛyɛ ade bi ewie pɛyɛ ana so obi owie pɛyɛ ɛna owo odo ɛso nti apostles ne bɔ modern say sa concept we mum no mbɛdɛ ombe biebie ma kyerɛkyerɛ mu amani party ase yie ne ade ho ato so tie no so no bɔ modern build church ne di gina so to omo build asole no omo yɛ nhyehyɛ onipa bi oyi ohiani nipa bi an ho kyerɛ ne bia no moma yenye bibi e kyerɛ sɛ ye dɔ no frisa no ne asade a Yesu ne ma yɛn to omo build church ne ma yɛn ho hiafo ho sikafo yɛn ho akrachefo ne yɛn ho papahwe aba wo mu nyina ɛbɛyɛ pɛ wɔ Awurade ne so ɛne asole nim ene biem omo san bɔ modern build church ne ma members ne nyina hu sɛ ɛsɛ sɛ omo bɔ Yesu Kristo din ho dawuru ne ene betimi aboa ama matimi agina so Awurade yie the reason tia ema Christianity spread the faster no system apostles ne de to aso discipleship no wa mu training members na ntiwe the time of the great persecution no start to Acts chapter 8 no was say na omo nyina skatai disciples ne nyina skatai ene ka apostles no asomafo ne de omo nyina ka Jerusalem but asuafo na omo ye church no me pato Christianity ye mfre no Christianity ye fe ni disciples asuafo Antiochia mama mufo na kodan ne say din no na say din no omo kodan no so amoaye akire be sua ho ade amoaye nkura Yesu Kristo frɛ yen asuafo sɛ de be yanka say din ne be kyerɛ ye kwan ɛna mama mufo kɔ frɛ ye Kristofo ye ka so ye Kristo ni obi o te sɛ Christ na kyerɛ sɛ wo wie pɛye enti ɛyɛ deceptive name ɛyɛ na ada din no omo de ma yen enti obetimi ye so obi o tutu ni Christ we Kristo ni usu obi o convince ni Christ we Kristo ni osofo ekromfo Christ we Kristo ni no Yesu amfrɛ Kristofo ni mo frɛ asuafo sɛ de be yanka din ne be boa yen na ebetimi a kyerɛ ye kwan enti Acts chapter 8 no ɛna asuafo ni nyina omo gi twi ye twenkranta ba omo so na atam wo se na apostle Paul ɛne Jewfo ni asofo ni de ehunu askrante e ba won so no omo nyina dwane ye enti we anu afa ha but apostles no de omo nyina ka Jerusalem enti we di nani kire no okopie Korinta no wa start ka Yesu ho asem we kopre Roma ya no wa start ka Yesu ho asem we kopie Ephesus no wa start ka Yesu ho asem we kopie Antiochia no wa start ka Yesu ho asem enti abra apostles ne te ze members no start preach abo adoma no then omo start say omo kom so petrol omo kwa check adwuma no maye no enti that is the system and the concept of the early fathers of the church, the apostles no. Na no ni adwuma kese ye pan so Nyankopon de ma ye the great commission no. Now apostles ni wu ye se kugro. And the leadership ni free omo nsam. And ba other fathers and other leaders of the church. Ani efre ebi Clement. Ye efre ebi Polycarp. Ye efre ebi Ignatius. Omo ba se o ma de on ba beto aso. The Irenaeus mu nyina be de eba beto aso
now sa egya no mo beto aso yi free hoba no a ena system ne start say edane kakra afọ mo kodu mo sia bibia ye apostles ne sesey de na apostles ne kan ye apostle ben kire na powerful apostle ben de ne sesey etie Yesu Kristo kra miracle no start say o ye na no kra mpo ne ye rare na nipa dodo say Yesu Kristo mo maduane afei entoka Christianity starting wo no within the later part of the 1st century to the 2nd century ne mo no and afei ntokwa start e en kire bo menteme ho ase omukushi akyinyegie sa in the churches in America no na afei time wa entokwa ne beye kese that time on the na between the 1st century and the 2nd century and the 3rd no na eye kakra na afei time wa osomo menteme ho ase beye kese pa o Christianity mo eye somewhere 325 AD ebra esuma hemaya ye frɛ no Roman pagan empire oba be wura the apostolic Catholic church ebra Roman pagan ebe wura Catholic ni mu no adanse oba ware Catholic no esuma heman ebe ware ehanya heman no and after the Indian started says kra after the discipleship ne started say ewu ekofom kakra after the besi ye adesua bebre positions akese bebre the bishops the cardinals the archbishop to medie started say eba wura man ye benya pope obi a osuche obi a wasase so fo a we kakraka ne ono okasa kra nyankopon kra mfa na ho ana pope nso bae ana Christianity it take a new shape a new face and after church and started say a wura the concept of religion instead of building the kingdom discipleship into religion is say ya sofo na nko na ya ben ya sofo no nko na onim de beka na e fine na ya kasa woni hu asem bia ka nti wo ho na de nkyerɛkyerɛ bia brɛ wo ti ase wo nti ase wo ya kasa wi the apostle you can say bishop the cardinals and whatever and the studies omu di asole ne so san emfie bebre gurewura mu a nti eno mo musua ngoma no eno nso afa de eno mo nso start gi akyenye nti wo ha yes the council of Nicaea no makwakosia the council of Constantinople no masia the council of this the council of that omu nyina ko no mu kosia Yesu Kristo honam na ye die no communion ye die ankasa Yesu Kristo no enyankopon ba ankasa inti church no so ade ba ko fa mu ni say enen krofo a omo social media na say from ye can say freedom fighters and as critical thinkers omo question about Christianity say nya papa no enye omo nko na ask question no eja no mu bi bo modern Christofo na bi asofo na bi bo modern bizarre say osom na ye di e kire na papa te ma mu sua ade ewura mu ye ebe hu say Christianity ne source ne ni bibia ye intact enya religion obi akọ kreti ti ade ba akọ nso ebo aye no to aso na afa ba besi ba bia eja no bi hu se no ba bia eduru sisi ananya papa moma yen sori na yen kofa adwuma nyankopon de hye yenza na yenza nhyase ebiem enti asofo ni binom a no omo wo Roman asole no that time no church na ba ba ye Roman Catholic wo wiase nyina 80,000 years later concert nko na mahunu nko na ekoso ena asofo na omuwo mu ni binom se da bi niam ayeye nya papa enti man ko fa nyame kan no the apostolic Catholic system ne nko fa mara to omo sole ye no na ebi ye John Wycliffe na ebi ye John Hus ebi ye Martin Luther ebi ye John Calvin eno mo akeka omo so be fight for many years omo fight on be fight na de omo ye ya na say womo ebeyi Roman Catholic system and doctrines no Roman Catholic doctrines no do na no mu yifiri ho Roman for doctrines eno mbo modern say moma yenya akiredie na enye papa ama osom na yesum ni nyina akoya abosom ne yema nipa som nipa nhyehyeye enti agya no be ko ho ntokwa wo mo ntokwa na chi no so Martin Luther ne John Calvin mo ntokwa na chi no
still now no na nneɛma nkɔ yi deɛ nti a nneɛma nkɔ yi ni sɛ ɛbra Martin Luther, John Calvin and John Hus mo bɛko yɛ no almost fighting the doctrines of the Roman Catholic, but the system of the Roman Catholic they never touch it. Roman Catholic system one a religious concept say anytime bia so fun kwa na say osua de so fun kwa na onim de so fun kwa na aben so fun kwa na over robots so fun kwa na bibia no man change no ena omukọ fa system no build asole no enti ye be build Presbyterian church ye be build Methodist ye build Anglican ewo Roman system mu enti Roman system na make kire say eno ne ye nyina yegusu de ye nyina yegusu ayeye bi yakwa asole so fo nkwa na onim de so fo nkwa na aben kire say we are not training you. The church is not making any impact over your life. Asole din timi entetew ensiesie enti wo kwa so na say de wote ne sa na wote obi oro na wo kasa me so fo say ma sole say me so fo say wan kasa wontimi nsua de yie ena ebon sa eno ne Roman Catholic system oya boni abeka kire father oya bono kra ne de beche wa betua sika ene ama bebre father ye we father ye obi bia sa system no eye nipa system nipa nyansa nim dia wodi bewura asole nim eno na nsole egu asase so nyina obi aba na obefa the same thing tieni enti anu achi no na still na church na niam ankoye because of system na nya papa ehwape ena movement bebre start say omo sole after that time no ni aba beduru the 18th and the 19th century ena fe esum bi nso start say omo ma na homo no so say Roman, Methodist, Anglican, Presbyterian ye nyina concept enti moma ye nsole yen kofo so papa na mra enti nkrofo mo sole so mo kofo so papa na ba no ba ko na odi kan ne ye frɛ no William Miller ono start say opriti na otwe nipa nyina adwen ba so say onyankopon yi a kyere ne say ewiase beko na wieye 1844 to obi amedi na chi no start say concept no afa wo ho na onya te bibisa na obo se church ni nyina adwen akodi so obi asole no klemisa afa wo nyankopon ya na obi apese okodi na chi enti sa papa ne movement no e collapse here because sa time no hye nkom ne say Yesu beba na Yesu anya ama enti anu achi no ena sa ni movement na emu no groups be started so solid group started say a free William Miller group ni mu no Sabbath people and Jehovah Witness almost the concept of ye ne ye hu no kore obi amedi achi Yesu ba almost be hye time any date ni bio Sabbath asole oba obo modern di ani mo de by fenele white nka so na de Sabbath ne ba yo ba me kire say onu ne be share Sabbath ne mo kena say any Judaism no mo kena say mo mienko di akire eno no so papa e ko di akire Christianity be yi Indian white ba no so ohwe onu so ne doctrine dodo na akoye Jew for no into the present Sabbath and I say memene da sole ohoyi o ka me bi oso Jew for don't so this Judah some ne ba den na Jehovah Witness for so do mo ba edo mo de ba Church of Christ and so that time so na no so edidi mu a ba Church of Christ and na no so no division our Church of Christ na eno so groups we see a no ma discover say we nya no kre no ma break no groups we see a into Church of Christ no na no so ba ya che beto no so division ba mu akopem say afi de beto obere bi o mo ka bo mo e be nya Church of Christ into some sorry we mi enza ena somewhere the 18th and the 19th century no so sorry ye no mo say mo mi ankofa nya me som nyankopon som papa na mra afi wo mo nso akofa som na ba ye ba be hu nyankopon yi and what is the result presently edi ene yenya enti adwuma nyankopon de say yensa no ho me ba so but na me pese me ma background kakra na afi ene ye kɔ maka kire o say nyankopon de adwuma bi ase yensa ye jai say adwuma na to atwene over the years mema ne nya wo nwanwa na say susu hanhan wani na bisa say enti wo pese wo kire say wa wo ti hoyi okra no wan ko school okra no nya sofo pani okra no nko tete asole nti wo pesa wo kire se nti sa de wo kan yi no onyankopon ne te hefa
ɛna saa nneɛma wei nyina kɔɔ so a wo na woba bɛkyerɛ adwuma Nyankopɔn de ma yɛ ato atwena de ɔmo yɛ nyina yɛ concept nti wo na wo sesen nti de ama obi buafu me pa ni o obi sɛ asɛm pɛsɛ me kyerɛ sɛ me na mbɛkyerɛ obi bibi de ama obi adwa life pa no ba wo kasa angle na ofri ba no area na ɔbanya wo ntio ne bota nyina ne sɛ who are you wo yɛ hwan ɛna wo na abɛkasa asɛm no tena ko benya na ɛsɛsɛ anka bishop kɛseɛ pa most very reverend bi anaasɛ Pentecost chairman bi so anaasɛ Sabbath ni sɔfoɔ wo sɛ Sabbath sɔfoɔ ni bu ha ɔmo sɛ blue and white atadeɛ bo sɛ de bia no ɔhyɛ atadeɛ yu na bɔdwu sɛ fitaa ha de wo eju ni Sabbath fo ne bi sɛ blue and white wo din menim Sabbath me na fofoɔ Sabbath fo mo dɔso me na fofoɔ bebre madam fo bu e Sabbath ni ɔno no o use Jew for calendar ɛna ɔbɔ Jew fo din so a Yesu no ɔfrɛ no Yahushua Yohanios Yokana ɛna kyerɛ sɛ bakalanda ni January now see Nissan this okay kasam nti ɔno nso use Judah for calendar na kyerɛ sɛ ɔna hu no kora ni yie pa nti wo use Ghana calendar kyerɛ no wahwe ase nti okay ɔmo mo sɛ ntaadeɛ blue and white a mo kyerɛ sɛ ɔmo na hu Nyankopɔn ebi kora so nhyɛ mpaboa ni nyina ye hwehwɛ Nyankopɔn yie ɛne sɛ aba beduru yi ɛna last week me baba ka kyerɛ wo sɛ ɔho saa dwen na ye kura sɛ media na ɛnokra no saa agya no mo di kan baa ye no ɔho bebre wɔ hɔ a tam mo nya asɔle nkyerɛkyerɛ no na ɔmo nyini wɔ Nyankopɔn mu yie enti ɔmo de ogya so anointing na start asɔle hwɛ odi kan Nyankopɔn di kan fra ofoforo na wan do so kɔ wɔ twerem na start asɔle a utimi make error so bebre o utimi yɛ nkyerɛkyerɛ bebre akwa de sɛ the other typical example pa Jehovah Witness you can say C.T. Rosel time crowd no ebe ye leader no krampo no 30 years crowd no onya no very young and na minister na asa so man kasa no say dan nyini ensu atwere ne nkwachiri bebere and of form doctrine so that say it is always C.T. Rosel doctrine pa masa yes ye nka no kra who dance for doctrine on yes ye mfa pa na emia biem na ye nsu ade a unse nkrofo no doctrines bebre eye very very cheap and weak by the entire ya den and it say you see the system of repetition every day bia no repeat entire no kra den wana koma mu ente wo anye sa na nkyerɛkyerɛ na ne ya wo antichrist enti ya duru ba bia ya duri ya duru ba bia ya duri we say still now no ene man ko yi ena maba se me be ka kire wo se anka agya no mo ko ntokwa no se mo yenko hwe Nyankopɔn kan no senka o ma dwen ba system no so because Christianity problem no enye doctrines no ena ye main problem nemu system na de ya sole no because doctrine dey say dem di kan ka kire no efra pam da dem be say pam foforo mu nyina doctrine no e ho ntokwa e dey e ho dadaada nanso nka yenya good system a nka system ni betimi aboa ma yabra ba yeye okay enti ebra afa dia medo ba bewura mu kakra no so medo ba bewura mu na maka kire wo se Onyankopɔn ma ye adwuma bi adwuma na Nyankopɔn da ma ne fe the great commission ye fe no discipleship anything ye de wo befa entete ne nsise mu abo ba te se Christ tie ne yo na sa adwuma no eso eye adwuma eso pa esese wo ye se Christ ba bia wo nem bia o kasa o ne ye onwuma no bibia de ade ansese o ye Christ enu nti na 1 Peter chapter 2 verse 9 no o se na waye ya hene asofukuo o man kono se ye nka de ofre ye mfre esum no emra ne he nwanwani mu nkyere nti Onyankopɔn frɛ yen se yendi asofo Kristo ni bi onam ba bibia no obie na no no kasa esese hu so yo sofo onam ba bi esese hu so yo sofo ne nipa betimi adu sa level na just ye de ne fa process mu ana se de ne fa system bi mu na sa system na me ka kire o se ye janom amfo mo nsanka o ma to atwene over the years en ya kuntokwa sa afa eda ya do so ho eni de esese ye die ho eni de esese ye de kata ye ho ne de esese mfa kata ye ho ya kusa de no ho ntokwa sa enti message am no kan wasem sisi ana my title no say why the more we are increasing the more we are failing adenti na ye doro ni ye di hwamo adenti na Christianity ye do so no enkwasi asem kwa na ekoso ye ntema unhu ade papa bia wo ye mo ende me ka tro say
onyankopɔn efrɛ enkrofo anom ye tutufo nwamanmofo akoromfo omo makoma nye ena ono omo nante within the period of 3 years mfie mienzaji no omo nyina ite se Christ. Mary Magdalene na brabo nyekura, Peter na brabo nyekura, Matthew no ye hardened criminal. By 3 years time no nyina ise Christ. Me pato fa so otirim se enye se Yesu Kristo na de tumi bi se omumu dabi. Enye se Yesu Kristo enyankopɔn ba nti oye bibi ma omu yi ho eyi boni firi omu tirim. Se sa na tie de ya ene se nka Judas wo yera. Ene se Yesu Kristo edi ne tumi na ewura omu no omusom ne yedi a ene se nka sa tumi na etimi ye Judas adwemu adwuma. Enye tumi ne ahode bi ne Yesu di hye omumu ne momo no process bi na odefo odom famu. Sa process na maka kire o se ewo Bible hwehwemu anasa Bible adesuamu no madesuamu no me behu se yewo ensese ni dwumadie mako enkono ana sese ye di nipa fam na ye de atreni nipa no ama nipa no aye Yesu Kristo suani kopem so ba beti se Christ so the maka kire say sa nine processes no me do be fam but last week no me ka kire Mike say ene ube ready 1 Corinthians chapter 3 on 1 Corinthians chapter 3 verse number 9 so to 15 na ye de ahwe adwuma onyankopon de ama yen de onyankopon se ye ma ya adwen koso ya to atwene emfie bebra ye ntimi nyeye ye read this quotation ni wi ye ba be read quotation ye kwa fa so ye building nipa ma urade great enti ye be ready system anyankopon de man say ye mfa members ni mfam yan for man mfam the system anyankopon de man ya to atwene utie mi amame nka se mi nchiro say onyankopon de revolution kese bi beba church ni mu Christianity is going to take a new shape, a different face, a new face fasa utrim de me master ti ami onyankopon de nkrofo bebre from nowhere non-entity illiterate nkrofo man go school nkrofo obiamu omo nyankopon do mbeba system ni mu obedane Christianity ani enti fasa utrim za de na meye no hwe no anka se ngosi we bia last week me ka kire o because ayefukunu no we Kristo no enche oba be fa ayefo yere no na ansa na ayefukunu ne beba no esese obepie oyere no sese ne ho ayakono ne ho ayefe ne ho ayehwam enti sese Yesu Kristo siesie na asole ansa na waba enti odi Christianity be fa system bi mu a eba ma Christianity aya akono na ayefe enti obi ka kire o se bibi papa bi ntimi nsi Christianity mu biem na mete sa sofo bi ka se wadwen yo se Christianity be dane anase be ye bi atomoda me ma ka kire ne se onsuade no nsa mompaye it's not true na onyankopon the new revolution new dimension new system bi eba enti the medical start am yi nyankopon prepare nkrofo bebre de agu underground o na mo problem ne se omu problem betem se choboy nipa bebre lazy omu boot omu da ho na omu problem betem se choboy na omu nyina de ni braka se yey yes enti they are starting kakra onyankopon nam yeso the reformation biblical reformation eba enti me say ohini Hezekiah obedi ade no anya 25 years epe nanso obetena akonya so within a few years now wasesa the face and the state of the land of Jerusalem adani abosonsom or the systems bebre by or the niama bebre ba be dane o man nani enti onyankopon pese o dane asole nani. Now this time around no ohia intellectuals this time okwakofa illiterates okwakofa non-entity ebine yen aha enti so akoma say na aboafo ani obeso alewu say eye wonwanwa say nipa o ka say wanko school because me no common SHS kura manko bi ana nkrofo bi kura say me ko university me si SHS kura manko bi enti me ya illiterate but say na yankopon ba be na ade enti hwe wama ye system ekwan a adwumo de say yensa na asa ade a wo se yenye enti ye read first Corinthians chapter 3 verse 9 on near the 15 na ya hwe ade bi ana asa adwuma bi enyankopon de say yensa se yetimi aye ne sa pepepe ana asa ya ye no opposite side ba bia ba read no obetwa emfoni mienu a kire yen
adwuma papa ne adwuma bɔne yewie ana yebisa yen ho se yen ya ye adwuma papa anase ye adwuma bɔne obetwa mfoni mienu a efa adwuma papa a esesa asofo ye ene adwuma bɔne nso a ensesa asofo ye yewie ana yebisa ye ho se asofo na ye adwuma papa na asoma ye adwuma bɔne enti obi amie na so mo na 1 Corinthians chapter 3 verse 9 to 15 yentie ne ye. Let's go. 1 Corinthians chapter 3 verse 9 to 15. Osei na Nyankopɔn adwuma ye boafo. Mu ye Nyankopɔn afu, Nyankopɔn dan. Verse 10. Etifia asemo say akyerɛkyerɛfoɔ asɛdeɛ. Nyankopɔn adom a ɔde adom me no so na menam meto fapem sɛ ɔdansifoɔ nyansafoɔ na obi to so. Na obi a ɔto so no nhwɛ sɛdeɛ ɔto so fa. Na fapem foforɔ deɛ obi a ntumi nto nka deɛ ɛhyɛ hɔ dada a ɛne Yesu Kristo no ho. Nanso sɛ obi di sika kɔkɔɔ, dwetɛ, abohene, nnua, ɛsrɛ, aburodua to fapem yi so a obi adwuma bɛda adi na ɛda no bɛyi no adi ɛfiri sɛ ogya mu na ɛbɛda adi na sɛdeɛ obi adwuma teɛ no ogya no bɛsɔ ahwɛ. Sɛ obi adwuma a wato asi so gyina a obenya akatua. Sɛ obi adwuma hye a ɔbɛhwere adeɛ ɔno adeɛ wɔbɛgye no nkwa nanso ɛte sɛ deɛ ɛnam ogya mu. Amen. Great. Enti wadi ka ready awie me besa ma na ready bi me na fa ye di akiri ne ahwe mfoni bi a wo twa akere ye nso mfoni watwa mfoni akese mienu adwuma papa ne adwuma bɔne ɛna ɔkyerɛ adwuma wɔde ahyɛ yɛn sɛ duru baabi a wɔse akyerɛkyerɛfoɔ dwumadi ananse akyerɛkyerɛfoɔ asɛdeɛ enti start from 9 na yɛngo. Ɔse na ye Nyankopɔn adwuma ye boafo. Me Paul na me kasa na me ye sɔfo no. Ɔsɔfo obiara ye colleague of God. Ɔsɔfo obiara ni Nyankopɔn na ye adwuma. Enti first of all di kan fa so tirim se kasa sɔfo a ɔnye asɛm ketewa tie ne ye. Ɔsɔfo hu pa. Ɔsɔfo ye kɛse pa. Ɔsɔfo hu nwanwa pa. Ye ntie ne ye. Ɔse yen a ye kasa sisi we the pastors no. Ye Nyankopɔn adwuma ye boafo, we are the co-workers. Ye ni Nyankopɔn mu ne bom ye adwuma. Enu nti na Malachi chapter 2 udru verse 7 a wɔse ɛsɛso ɔsɔfo no kura nimdeɛ ne yɛhwehwɛ mmerɛ firi nanum efiri so awurade Nyankopɔn bɔfo or represent Nyankopɔn ye ntie ne yo. Ti Yesu Kristo bie na no ka kyerɛ Peter sɛ Peter me de ɔsoro ahenni nsafo ahyɛ wo nza me pa atwa kenka Bible na do za quotation na memfa ne sa asɛm tratra kyerɛ so Nyankopɔn de nipa nkwagye ahyɛ asɔfo botom tie ne ye. Nsolomani gua so dem ni nyina omu nyansa omadwen ekoye se so omufa so omu bo mabrabo ekoye se omufa so omu dresse ekoye se omufa so omu kasa kire omu kununom ekoye omufa so omu di no kore ekoye se omufa so omu chiri proya ne kankan Ghana yetimu said ye proya fa baabia no eya asofo adwuma se ye beyi nipa na se be kire nipa ne nipa timi ampo na se wafrɛ mu enti adwuma Nyankopɔn de asa asofo ne nsa ne nya adwuma ketewa enti wo se me apostle Paul na me kasa na me asofo no me ye Nyankopɔn ye adwuma ye boafo me ni Nyankopɔn ne bom ye adwuma enti asofo ye ni Nyankopɔn ne bom ye adwuma to aso o se na ye Nyankopɔn adwuma ye boafo mu ye Nyankopɔn afu Nyankopɔn dan mo asafo ma ne de mu ye Nyankopɔn afu na mo san ye ne dan enti eni yo o de church ne tutu afuo ho edi enti ne Nyankopɔn de asole ne tutu afuo ho ye ka se afuo a afuo fa process mu na de bia nso esese okuani nsa wo ho hye ne nso afuo ye esese de bia okuani nsa wo ho okuani bia no obetimi akọ afuo makodu aduaba no obegya ho abafie bosome miensa pepe bo so sabre banche na bontime kwa kotu dabi esese de bia ne nsa wo ho nti adwuma Nyankopɔn de amaye no esese de bia yani wo members ne ho na ye nsa wo mo ho yehunu ba bi o mo te yehu din oditi fie ababa wo we ba so le na atade platform atade be no oditi fie ababa we ba so no hu sofo no wakyea na no abɔ ne mu ase unim se de osika sa kyere ne kunu enti esese yehu ba bi o mo te adwuma o mo ye ahokyero mo namu te ne yo enti the church is a farm asole ne yafuo ene wo se na mo ye Nyankopɔn dan ye ka se dan so a e dan so for process mu ansa na ebehu se dan ya fefefe gyina ho no ye di ka to foundation itu amana
ɛne yɛto concrete good concrete ɛne iron de dadeɛ fra aboɔ building fapem ne yie nsa ne start say yɛto asisun kakra ebedu ne lentil say yebe flow say yebɛyɛ de bia no nipa nsa wɔ ɛdan ho ɛdan wasi awie mfie bebre kra no ɛwɔ mu ano renovation ento onyankopɔn se church no ɛyɛ afuo na ɔmo san yɛ dan to aso ɛ ɔse nyankopɔn adom a ɔde adom me no so na menam to fapem sɛ ɔdansifo nyansafo na obi to so me apostle Paul bra me ba nyankopɔn nkyɛn no ɔde adom be dom me na saa adom no saa pɛpɛpɛ na me to me fapem sɛ nyansafo o use the word nyansa kyerɛ sɛ ɔno apostle Paul ba nyankopɔn nkyɛn no die nyankopɔn de ma ne pɛpɛpɛpɛ no ɔde yɛ adwuma ɔno anka nkyerɛ ne ho sɛ ɔno no wɔyɛ a Pharisee because ansan apostle Paul beba no a Pharisee ni nwoma wadwe no yɛ intelligent no intellectual but abro ba yɛ no wɔ se dia wɔde ma me ne pɛpɛpɛpɛ na me di nyansa yɛ adwuma enti dia adom ɔde dom me no ɔba yɛ ɔka kyerɛ me sɛ me gisika me mfa hwɛ nipa no man gisika nka sɛ da bi woka so obɛhwɛ nipa no a ɛnya de ɔmbɛ serious onyankopɔn ka kyerɛ me sɛ memfa members ne mfa adesua mu nkɔ akyerɛ a ɛnsɛ sɛ meka sɛ obi wɔ ha bible no ɔyam de sa de kra ɔbɛne agu so sɛ ɛsɛ sɛ mani kɔm ho na mebɛn wɔ mo a ɛnsɛ sɛ menya adwene bi sɛ obi wɔ ha de ɔbɛbie nyɛ ye enti nyankopɔn kyerɛ me sɛ memfa members ne mfa adesua bebree mu a ɛsɛ sɛ meyɛ ne saa pɛpɛpɛ to aso ɛ na obi a ɔto so no hwɛ sɛ deɛ ɔto so fa wɔse me mato saa fapem no me na nyankopɔn frɛm na ɔde me di saa adwuma no na owie yɛ no ɛna ɔse enti ɔde saa system ne si hɔ discipleship system no de yɛsi hɔ owie no ɔse na me connect no obi bɛba asofo bi bɛba sɛ ɔmo ba bɛtoa so na kokɔbɔ a me de ma ne sɛ me connect no ɔsofo bi oba bɛsi machi bia ɛba sɛ ɔto so a ɔhwɛ yie ɔto adwuma na me yɛ ne so a ɔhwɛ yie na ɔnyɛ ne saa pɛpɛpɛ enti aha ɛna me bisa asofo a ɔmo tie me sisi a sɛ de edi kan no sɛ de nyankopɔn twa mfoni kyerɛ yɛn sɛ asɔlema no ɔmo yɛ afuo nti de bia sɛ yɛn sa wɔ ho no yɛgu so yɛ nsɔlema no yɛ dan enti ɛsɛ de ɔmo fa process mu all the time no yɛayɛ anaasɛ yɛato atwene enti ɔsɛ de ɔto so no wɔhwɛ yie to aso ɛ na fapem foforɔ deɛ obiara ntumi nto nka deɛ ɛhyɛ hɔ dada ɛne Yesu Kristo no ho Yesu Kristo na me no ka sɛ sisia no obiara no obetumi afrɛ kyerɛ ba bɛka sɛ meni agyenko amaba meni Messiah amaba Yesu Kristo no ɔbae no ɔnyɛ papa ɛyɛ meme no original Messiah no obi ba sisia no ɔbɛkeka sansɛm ni bia ɛyɛ just a matter of time ɔbɛyera ntɛm enti obi ɔbɛba bia Yesu din no ɔbɛbɔ obi ɔkɔto sɔfo ɔkora ɔse Yesu na afrɛ no ɔse fapem foforɔ yɛfrɛ no Yesu ndi obi antimi ɛndane no ɛndi aka hɔ enti tutubotom ni sɔfo ɔkora mpo nim sɛ Yesu Kristo yɛ Messiah dwamanfo ɔkora gyetum sɛ Yesu Kristo yɛ agyenkwa enti ɔse Yesu Kristo na waba wiase a waba bɛto ne fapem awie ne bibia wiase ade bɔnyɛfo ɛne atenenefo nyina agye natum so ɔyɛ agyenkwa de ɛnde it is settled yɛagye atoma wie enti obi antimi nyɛ dɛ ɛndane no kɔe nanso sɛ obi de sika kɔkɔɔ dwetɛ abɔhene nnua twɛn wɔse nanso sɛ obi de sika kɔkɔɔ abɔhene ne dwetɛ ɛnneɛma mmiɛnsa ɛto fapem ne so a so ɛnneɛma mmiɛnsa a wabɔ so no abɔhene wɔse precious stones dwetɛ silver ɛna gold sika kɔkɔɔ enti ɛboɔ dwetɛ ɛna sika kɔkɔɔ unse ne nyina yɛ ade a ɛden ɛno ne nyankopɔn sɛ yɛmfa nto asɔle ne so yɛntie ne yie enti ansana yɛde obi bɛwura asɔle ne mu no anaasɛ ansana obi bɛbɛka asɔle ne ho no ɛsɛ sɛ yɛ make sure sɛ yɛahyehyɛ no amen yɛntie ne yie ɛsɛ sɛ yɛ make sure sɛ yɛahyehyɛ no enti ababawa yɛ yɛtwerɛ ne din wɔ Methodist yɛtwerɛ ne din wɔ Baasere no yɛn asɔfoɔ na yɛ ne ho adwuma ahyehyɛ no ama na yɛ den ɛte sɛ bo wayɛ den te sɛ dwetɛ ɛna wayɛ den te sɛ sika kɔkɔɔ enti ansana onipa bi ba bɛka asɔle ne ho bɛfrɛ ne kristoni no adwuma kɛseɛ da hɔ de ma sɔfoɔ so ɔbɛyɛ ɔsɛ nipa no ho ansa ne yɛde naka ho enti ɔse sɛ obi pa aha ne deɛ ɛyɛ choice woyɛ sɔfoɔ a style a wopɛ na wobɛyɛ adwuma no wopɛ wobɛtumi ane sɛ deɛ wopɛ bia wɔse sɛ obi pa
obetimi a building in Solomon ye amoma ite se ebo dwete anase sika unim de ma ne ka sa ne ma we nyina ne se sa ne ma America we nyina no eja ntimi nya ne hwe ensuo ntimi nya ne hwe David ensuo ene eja gina ho de ma amane ewo Kristo som mu na onipa wa ite se ebo dwete ne sika sa oja ne nsuo ne ntimi nya dai ntimi nya ne hwe enti amane nipa ba be fam se yawo obi ato asole mu no wanya 10 years no wanya 20 years na asema to nipa no wanya problem na okotintina kotokosua osofu ni begina ho ahon instead of so bebisa no say ne nipa we say na me ma build no adenti no obi atena me na say for 10 years na asema to no kotokosua okotonkuto wate se sofu obi say onu ton Yesu moja ote ye ne ye manse no anka sa sofu we kwase ampani anasa we antichrist wankasa asem no nemum waje atumi krompo ho asasofo no afesika kosa asofo kwase ampani na so dem akoto Yesu moja obi ani tiremu gye papa pani a ni tiremu gye afo se we de se nko hu nyansa kakra no na wate se obi so oton Yesu moja na akwakotra nase adan asa akwa ni preach a wasa atade ayu na na boju se fita ate se obofo enso ye sasa bonsama na se oye antichrist but member bia kwa sole 40 years asema me kan onim maame ba ko ka kire mo se me papa Pentecost ni zeze no we jai Pentecost sa papa no odi nachi unim na aka papa na asema obeto ublo wase ubekọ no na papa ni posters ni bibia bobo ne dem obi oto Yesu moja no ase ne se papa no yam build ne se dwete sika ene ya bo hene nti na adwen te sa sawa ento ose so obi paao obetimi a build members no ama members na asa ne nsole ma no o ma ye den e wo bra odu amane ma onchinchini boni ntimi moving rough ontimi ntena senka se media we na aba se me no kasa sisi adwama atade na aba se za be no ma se o yo ba ona mesese o dress na o look sexy Jimmy we ababa ya normal usia be ma no o decide so be wale waje so na wo da e ma mo ya be se mo ya boss be for Jimmy we ababa ya normal to the extent so obi krompo friend ho so ye sofo ono oba a date for marriage and mo da Jimmy we ababa ya normal nipa emu nipa biem ababa wa mu ni nipa dia biem yemfa sex nya hwibiem wo bre sesen ke nipa ni hu nyansa ho se da bio mi nipa dua ne bo den ya ye so cheap ya ye so useless Jimmy nkwa enti me ka kire wo se nkwase ade ekoso wo wiase nyina no onyankopon tesoro no opo bia hold no responsible o take us for responsible or the blame ne to omoso nanso members no mabonche momone no o preach na boss of din o se ade nti na boma asole din me so for ade ada na ka Roma ho ase ana obo father se din ana obo reverend din so if we say Proverbs chapter 21 verse 16 was when nipa ofumfiri nim dia kwan se no obetana nsamanfo asafo ti se se building members no madwemu bie no timi hunu nipa kwa woye se mi obi am ye Kristo nipa ena me bema so obewale me onyanwale me no ne me da nka magini wei eye nimdia ye se ye de feeding nkakra ene ne ye frɛ na ebo no ene ye frɛ na dwete no ene ye frɛ ni sika kokɔ no wo de na fa process mama na ye den but what do we see today asole ya wo ya gumu me se ye nkyera hwe me frɛ na mamra sole se ye Roman se ye Basri se ye Methodist se ye Pentecost amamre as the crowd down here amamre as the first no mujino na so kakra won kyerɛkyerɛm se so mo so mo da fom say brim enti adwuma be na ye afa ose so obi nso po betimi aye de to aso ne famra wie ose nanso se obi di sika kokɔ dwete abohene nnua esre abrodua to fapemi so a obi adwuma be daadi unso asa kan nsem mienza afa so ose so obi de unsa woka abohene dwete ene sika kokɔ afa aka na ma mienza wose so obi de nnua esre abrodua ene abrodua wait osofo bi nso pa ho obeye adwuma so cheap work so cheap esre emfa process bia mu edua ehia process bia ena abrodua nso the same thing jese no ansa so ne yawo na tum sa keke onim hwe no osi aso dem no oboni tirim ko te sekotre enkyerɛkyerɛ fu bia timi convince no look at maami e friend agrada yon o hwa agrada we a utimu se kurom ha on
nipa wabɔ dam number 1 pa ya agrada so nipa listen to me so nipa timi nya kokodu pa dress esa atade so okotena agrada so dem say agrada ye sofo a utimi usese nipa kro na nkasa no sabi eburu sabi enya do kire say wagimi che bonzam because this agrada no ye ka se obi abodam na so obi nwene a because Jimmy ye Jimmy wa brabo mu ne to bra bi a ye de measurement to ho ye Jimmy man nya tan sa obi otimi sachera 1 week then no sachera na de e chen no so evangelist antida then na no for evangelist no em say then ye born so no pa enumro ye press conference so evangelist no so ye calling no ye fro ne de amount na wo da ben na Nyankopon fro de sa title ne ma o Jimmy nti no for evangelist ato ne ho so okofa tutubotom fo so fo bi fi Nigeria o be o de ni no ade e chen no address nkrofo a yo me fans no chia mu nyina say dia Reverend Dr. Prophetess Evangelist Mama Pat look at abodan for we Dr. Reverend Prophetess no nipa de sene yetimi ye dwale sa me ko agrada asole edie bentia asofo no a omotena sa nipa no omotena asofo no na ase na asofo no nya hwemfo mabrabo ho Levi. Yenye bibia esere adwuma abrodi adwuma me se na adwuma ha te sasawa bibia timi convince no na ye asofo ne yenkwase adwuma we ne ye no ene ye de akwa Nyankopon se na didie bible se na edi akini nipa so mbe na hino bechinchini nso nkwase adwuma ya de yenkan enti ya de ba wie ye tam no enti ose se obi pa obetimi ya adwumaden ewo Nyankopon di mu abo Nyankopon ma na so na koso that is ebo sika kokko ne dwete eno so obi nso podi edua esere brodua ne nyina ensuo eguso na se ensuo fa na edua ensuo guso for some time be dey ebeyira ebepro brodua endi dabi ebeyira eja kan ya maka kira o say Kristo sum Nyankopon di oja eni ensuo ejina ho de mama ne so enti nipa di Nyankopon ati obefa amane ne ahokere mu na eduru sa tam na nesese ogina ho nesese otimi gina na so pintin by say eja ne timi se no na wo ye mmere anaso chinchini nante dia na kire se ya ye useless job enti osi di enti esese ye build members na mo ye den eti se bo dwetani sika no wo se efiri se ebefa de yen osi Obia adwuma bedadi na edanu beyi no adi efiri se wojamu na bedadi ose na obi osofo bi obese adwuma no adwuma bi abia no ose edanu